Yesaia ti 33. Due, ɔsɛefoɔ a wo deɛ wɔnsɛee woɔ, ɔfatwafoɔ a wɔmfaa wo ntwaeɛ. Sɛ wowie ɔsɛeɛ no a, wɔbɛsɛe wo, na sɛ wonya wie ɔfatwa a, wɔde wo betwa. Awurade, dom yɛn. Wo na yɛtwɛn woɔ. Wo na yɛ wɔn basa adekyeɛ nyinaa. Aane, yɛn nkwagyeɛ wɔ ahoha bere mu. Hooyɛ no ano na aman dwanedwane, wo ahomasoɔ ano na amanaman hweteɛ. Na ɔtase mo asadeɛ sɛ osa tase adeɛ. Sɛdeɛ ntutummɛ hurihuri no, saa ara na ɔhurihuri wɔ soɔ. Wama Awurade so, na ɔte soro tɔnn. Ɔde atemmuo ne tenenee ahyɛ Sion ma. Na wo berɛ so na ɔmanyina, nkwagyeɛ, nyansa, ne nimdeɛ mmorosoɔ bɛba. Awurade suro ne n'ademudeɛ. Hwɛ, wɔn abrane reteam mmorɔno so, asomdwoeɛ bɔfoɔ resusu yaaya. Akwantempɔn afu, akwantemfoɔ to atwa. Wabu apam no so, wabu nkuro animtia, ɔmmu ɔdasani bi. Asase redi abooboo, akusa. Lebanon ani awu, adwan koraa. Saron adane sɛ ɛserɛ so, Basan ne Karmel so nhahan apo. Awurade se. Afei mɛsɔre, afei mɛma me ho so, afei wɔbɛma me so. Moanyinsɛn wura adwaneɛ, morewo nkyɛnkyɛmma, mo home ne ogya a ɛbɛhyɛ mo. Na aman bɛyɛ akaadoo a wɔahyeɛ, nkasɛɛ nkasɛɛ a wɔatwa a wɔde ogya sɔ ano. Mo a mowɔ akyirikyiri, montie deɛ mayɔ, na mo a mobɛn, monhu me mmaninyɛ. Sion mu nnebɔneyɛfoɔ ho popo, na ehu aka ahuhufoɔ. Yɛn mu hwan na ɔbɛtena ogya a ɛhye adeɛ ho? Yɛn mu hwan na ɔbɛtena daa hyeɛ mu? Deɛ ɔnam tenenee mu, na ɔka deɛ ɛtene, deɛ ɔkyiri apɛnpɛnsika, deɛ ɔtwe ne nsa na ansɔ anadwodeɛ mu, deɛ ɔsisi n'aso na ante mogya ho asɛm, na ɔmua n'ani na anhunu bɔne. Ɔno na ɔbɛtena sorɔnsorɔnbea, abotan aban bɛyɛ ne dwanekɔbea. Wɔde n'aduane bɛma no, ne nsuo remmɔ no da. W'ani bɛhunu ɔhene n'ahoɔfɛ mu, ɛbɛhunu asase a ɛtrɛ tɛtrɛtɛ. W'akoma bɛdwene ahudeɛ no ho. Ɔkanfoɔ no wɔ he? Ɔkarifoɔ no wɔ he? Deɛ ɔkan abantentene no wɔ he? Worenhunu aniɛdenfoɔ, ɔman a wɔn kasa mu dɔ a wɔnteɛ, na wɔpotɔ a wɔnte aseɛ. Hwɛ Sion, yɛn afahyɛ kuro no, w'ani bɛhunu Yerusalem, efi a ɛyɛ komm, ntomadan a ɛntwe nkorɔ a wɔrentutu ne mpɛɛwa da biara da, na ne ntampehoma biara renteteɛ no. Na mmom Awurade bɛtena hɔ ama yɛn, tumidie mu, kuro a ɛho wɔ asuo akɛseɛ ne nsuwansuwa, ntabono ahyɛmma biara renkɔ mu, na ahyɛn akɛseɛ rentwam wɔ hɔ. Na Awurade ne yɛn temmufoɔ, Awurade ne yɛn mmarahyɛfoɔ, Awurade ne yɛn hene, ɔno na ɔbɛgye yɛn nkwa. Wɔn ntampehoma mu ago, ɛntumi nsosɔ ne hyɛn dua mu, ɛntrɛ frankaa mu. Ɛno na wɔbɛkyɛ asadeɛ a wɔafa no bebree mu. Mpakye mpo bɛfom adeɛ afa, na ɔmanfoɔ no mu biara renka sɛ, Mahodwo. Ɔman a wɔte mu no, wɔde wɔn amumuyɔ bɛfiri wɔn.